Mino ba mo kwaba. Yeah. Udin. Ajam de Afranowa. Afranowa, what in visa? I didn't fear you. 50. I try. And out here na ufraba. But me through Oshim. I'm in New York. Okay. Oshim amount from. I try. Yeah. Mammy, I did some and out what the area as myself for. If I show a year now, I me and son and I no brother. And I'm a teacher, I could be a fear say a dragon. Now, cause of Funku to her. Sell or bay for. As often good also besides only one a bay, you know, semi sister. And you want no more friend, I'm a coy. Timmy Conam say, Esther. Now, I saw them there bay, you know. I brought what damn was here no correct. Nam's sir. And you made 2 and a mark of Funku to work with us and the press I cran about. Some is my bay for you, mamma me. Now, me call brother was home, mammy, and no crack run about so bay for. Nas Yami had my quad, chamber do my back. Nam seeing. Was he quite a bon so me fanimra no wish mammy say no cran as any no credit. Now me call you quite a misolano path. Now me call honum. To be quite was what the match will be sent to me track a crack. Me gina what beba or beba me who suffer also or who suffer also over. Did me say or start here sorry. I mean my children the call and I'm kind of sanity and yami fear their bar near Sma. Emian Sumbi, near we never who suffer. You will not wish mamma ye. Be an credit minima. The answer soften ya sorry na. You're back on the case number 5 stroke. I say wako high court. That is a case in stroke. That's right. Nah, a young mammy be out better than a boss seminar 200,000. What do you call your area? I could be see what bay for. I'm a crana bar. My minister so was I as a mammy be a baby. My minister was a bar. The most of them ra. Why not cry? Sorry, was also sorry, Branham is sorry. Me kwa no mammy aba friends so obey for no cry na asenya no cry. I'm suffer. Me Nyankopon mo bro ho anim se me nim ade cry friend be yie. Mati dini no. E say yakoko se tuntum me nim. No ase de wonni be yie nam se de bo se akra ma me no obey for so ni be yie wo se suffer mpa cho be yifo. I'm see you Mati. Ti wa na suffer de se ne mammy gina ha. Me ba. Ti bi gina wona de mu ya ne se suffer ma kunya na mete so. Na me gina me bomb pam say ready Jimmy no ko he de ma me ni ma de kura ke ni pa be 500 na me tie ni mu ti na ko na ye drama na me empire na me bo ti empire bo no no ye no ma me sorry bra ha wo sorry bra ha de na atito krom a wo ye no ni ya na wo tito krom ye no kura 60% shows 65% shows so wo be ifo na so for dia asem ade ye aso dem mo e so for me se be ka speaker ye ma me nsom ye you speak every man microphone ye every man ye ma menka sa me si bibia ma na ka sa bia so na menka was ma me so be ma ho kwan ma me so kasa ne me kwa me ka chom se asem bi de ko dan hira amoma be di akira ma me no so enhia no meka ne bokwa ama me na me si wi o for the sunsun wi asem hu se o ma me ugina we asem a odi ko nhira odi be ko nhira na so nhira for no presented for no mgo no abet no mo ye ndi ma ton no mo ton tu ko an ko siaka na so pese me buo wa ma me hwe honhum na me mo na de wo ye kra se me honhum e ma me honhum ne buo fu na me so fe ne me srew buo me na me hunu hwe ma me se me ba ifu a na me nima do me hwe ma me na ja ma me ko tugu nkotodwe sesa me se won hwe ma me de no be hwe ma me ene me ka sei abo France kasa ne yamre ko fi an pa na me se won kwa ye ko dra so de mo na se wo se me ni bayi so fe kasa me ni bayi a megitwa no anim go so pese ogu me no ediwa na so fu ni gese ka na ese na kura ba akoso akofre akra na gina ncha busa ne nsem ti do ba se sunsun wi as me hu se ma mi hu de sikan akofie ho meboa ma me bag anu ta me bag fi bia na me tie no no abadi ye sofo fe na de to si ba sam ka ma me sunsun wi as me hu se wona mo no wu ko nhira nam so funa make a cho me si bibia man sa na make a cho no ya speaker ya microphone free man no eja makwaji manim go asem na betra me fie edi be na ansa di me ran se me ko TV so na watwe me nsa nda bia am da TV so ti na me be dam se mo hwe mma me se me be ifuna me ni mu dia mo mo me ba me wasem de mu awrem kakra na enya no kre sa kwaro una man be yi
Wono se ne nana wo se de na de aba me na de to so biem ne se wo so wono ne maame na de baye na mame na sa face de bisa ne se maame akora na bayi boy de ba aboa sofuru za akora bayi boy de ba aboa wo se me bayi boy ya kana man maame de ne ye de wo se minim ti na mu gise mu bisa no sofuru ba ko gina ho kokoro bi gina wo se an maame no smart enti na akora ne yede ehuna nka no misi mi gina na maba manu afa sofo sibu nkotodwe na me mu hwehwe mame na me sa to me nsa na me simpa o chew bu am na hwehwe mam bia na mu obi na minnim a minnim simi obi meses e wi ase edum guase ti bi dia wari goni ne ma bebre bra me ti na me abeda mo no ebra sa ba eboyi ekoto de bi ma so de abo abrabo edi su sa se bebre abma brabo ade chi sa me na mabontra ni atetwe nsa o me so bidu baby sister me so me obi a asa aduane ye itaye aduane ma ye ni ayefro nom fro yi ba ti ma me ye ni mama wo mo eti ama me nyini se obi be fra me biem ti me kwa obi fra me yu ati se sister ya de be ne ma na ekoso ma wa oti wo no fra me ka ne de etie nhira ne fa ko dan nhira na se wo de anu odin New York de odina se wo se sister na o ye aduane no se wo wa ni kese wa se me ni ma be so fu nkuto de wa se me ni ma bebrebe ti ba se mo hwe ma me asemi bae utimi eheda ko na se bia sofo se ni na hwehwe mame acho se sofo nguto no se bia se ni ndi sofo wadaro ba se ni matie pa try bi to na mo ko no na e benada no se ade cha be fa akora ne mra na me fa abro ma na be to obi ma mi don timi ko page obi ma mi so de na ekọ be bi sam na yi nti akora ne de wona di ka se wona me na eye ti fata se ko fa akora ne ko na me akora ne ko akora nchire mu abayi mu no wona no aye ne ma ben sa wo si wona de obeto me camp ase na boni de me ni bi na so funu bisa ne se na wakotu sister no camp ase ade na ade ne ba ha na so fu be pa achew be pese enka wo bua me no nuanu na tutu maye emienu e wa recording ne so me twa video na ba akora no de no ye ya busia ba ako we na nani be fi okra de wo me maame wo me no me nimba me so am na tena wasafo me ntena fi oda kana nsia me tena ho kakra me di worry am ko me kru fi am kru tu kwan a bisa ba betena fi honom fi okra nya fi ma heda atena mu paada ukurate me kru wo ho sesi a fabric na bedru wenti da bi ono no oba ne ba ne kwan dada no abete mintimi nyi asem na nim kire me kwese de me kasa kra oti mintimi nyi asem na nim kire ne mintimi mbi asem na nim kire de me ka je se me ko nchira se na atom sa oba de so awim o mikroji ya basa o yobi on penu wase biti mintimi kana sa ba cho wase oba se o mikroji ono na sam de ono so ni me bi so sa ono ti ase o ma ti ase na mintimi kan se mi kan se kwa hoyet ukru aye dia de esuro bi anim hwe ewi ase anim guase ya pa anim guase ade bia eya enu nti asem sise na wa me yu ho ano a eya asem a edi asem beba mame enye ajankuto honhom na twen wo adokwa ason dem ho eja mi nyina nyankopon anim twa godobo ntumi nwa bi so sɛ de watwa atome so no media mia na me de me pekɔ sɛ me ko hwem sɛ no kra because me nim hu ma sɛ bi kwa na me wobi na me ni bia me wobi na me nim a ejina ma me tu sa na mo no ena akoye nso me kwa nso wa hunu hwe anka ankyere me no aso de me hwehwɛ TV so sia na nse ma atubule ni nyankopon nim uche ma so ye wadwe so be kasa na yi microphone everyone no e ba chawan ale dina no mo mpeso be kasa ya ya ma me sakura nso di ma chi ba no wote ya no ogie wodi ke se wodi ne press ma me ade na ho saba akoka che mi ma chi ba se that's more kan fa kwam ni ente bi de na me de na ese esunku an na me isi because na asem na me tina esunku an na me isi na hwe di pa 500 na me ginam mi trinwe no omo di ayi na gum ma hye we fo omo de wayi na gum ne so mi tiri na ni awo me ni awusu mi tiri sia ba akoka sofo no gi asa we no wo se ma me no tuntum mi nya no pacho o se omde wayi na agu mi tiri ma do ma so tiri nwi no mu mi fo nde ni nyina akra tutu mi hye na da mi hye ade kye na m ko ho no ana omo chimwa sa be ya beti ahwe nyina me de aba wa ha sa be ya beti ahwe na se me sikwa me papa wi da mpema ichi na mi sie funu oh na se me ntin to da
da me de me minim say me ka kene say ka just of back say de be minim say nyame nkonkron fa ne sanka me a mitumi ntinto ise nyankopon nkonkron ne nsa me sa ne matiato be TV scroll wo yi me no me obi anti me voice o obi an se ma me say na asie no wo kirem kitade de na na ereni ana me nsa na o ka say me nkoto na me mkoto na omwa me no hwehwe ma me no ame pa ne chose ne me stre no na daro mo hwehwe ma me bia na me wo bi na minnim a sansa na me paja na show say me pass of furniture so ntumi baye ma me yesu me gina nyame mo bro ho anim minnim ade e fe ne baye se fufuo se kokko minnim ti agu me ho fi papa di paso nimme because of me djuma me ntili pa ni me pa utimi da asemi sie nyankopon no kurabusa me nuanka me kama no aduru me ka kire be ma me no say so man fight this case o ma me a man mo duru we fi dem because very new say na sa baye nya yare ya de bone baye nya bone baye nya bone nya de pa manipa hana ka kire wo baye ni pa chaw kronfo nya agen sakra bayi fonti minya agen sakra bayi papa bia ni wom so because bayi papa mi ni bayi no uchiche o ka sabe abifo bayi adamrofo bayi okay me de minim ni say me de mate no masum ni say bayi papa nim so wo obi de ye wo ye odi na akose obi de anya papa ti bayi nya de papa mani passe ni pa gibi ma ho nko da nyina so bo mpa se ma obi ma obi da nya de papa ti me nyem me bayi ma me ho Ebre point so for ya so wi ya ochimuti nwa 1 FM wo ya so wi de na esesi ye obe so me o ka so be bibia ma me no oje o de wa ye ni tutugu me nua ne ka se ni nyina recording so me nua ne ka so fo nya bibi me ehunu to oje wa ye se obeye bibia da according to ayira hase no no paki se me bebrebe sinima na ne so enti se me no wo ka me se ke se no na ya da no bo se no obi akodwala ma asem na sie be ye aba enti wo to 200,000 ye chance be 10 nyina asa sorry dem wodo ohun be ya market wo bi ordinary akunyama na wutinama no your phone ma 1 million and you over 200 and what is about 500,000 na be 200 ni nyina asa na ba me pedi mo te sebe na me te fom na wodi madane akwara no wodi me ho agoro na me dia asema me ka me waka che so funguta ne se onyankopon no obosro bo asase no na areto eye ne dia onyame no obu aten nipa ntimi mu aten ti so de asem na to me so a edo no nyankopon tem oyere ewo maame ewo nua na me masem nyina ne se areto onyankopon sem enne waje di sempenifo bo mbu yesesebe nyansani didi kwase apampam no wate ase mate ase pa na so de hu se ntwato so ewo wiase asemo because me 50 years I won't hear dream me pa me bray papa bi na ba ya no pe ba bia so na me kura si fie no onwie e na obi di to mani se me ma papa ne ba bi nsie na me se me kura ba bia me kura si no onwie so betimi ada wo de onkoda ho na me nua ba ma ba akopɛ no ye adwuma tem ha bo no tu nsawe na me de me nua no call ma papa no ene papa ne hwe na no se ma me na ma yese na me sofo na se papa oyensimani minni babetim minni kru wari me ngoda minni kusa wari 23 years ni me ngoda os maame minye bibi ma wo photo me sia os fan konsema mebo mo nya wo na msiu benni ma papa no eni adoye de me papa ni bi fine papa ni ma medro di wisuye na mde awo akra ba akwa fe ni nchira blessing wusu oba na bema blessing no pado de to wusu don wusu na me na eni gie na me nyaa no ntino me di nchira ka akra ni dire no anya 3 years sada na me wo sa akra ni hihye ye obonsam hihye ma me no mitimi ntina radio so me nka oba me nyam sa family patula kula ka se me di kopo makopo mpe me yam ebe se me wo ba me hu bi da eti mabakosam de because me kan radio so a ese me suni areho ena we nso asabe twa ena we abetom sa the same akra no ni wo fa na okajem se mapompe mefu no eye 5 blood no me dia wo sa afidua ni mu ama me ba na nyamfie miensa
Adam me ba no dan na minya 47. Nice baby. Nice boy. So we are nice pa. We are nice pa. Enti masam de ginyambe na be kama me nipa ntimi nka. Mame enti asofo no a bebre aba awawie bre mu ene nsenkyere ne omoye no. Wo no akoso bi hu. O giri nyina di. Me de me nipa ba ye. Me nyine mani. Ka we atomi. Me masora me wo me amekwa ye presby. Premier presby ni. Asori bia no amekwa amani so se presby no. Mitimi bukati majai sabe kwa asori foforo me kwa mitimi ne wo nso se me presby no. Timi ne ba wi ase de chini pa de me chini bida. Na menya so fosa menye ne mani sa. Na de na anyi ne mani we de okoye. Adi we de me kwa de nyankopon no hata soro ni ma de kwa de me kwa so foro ni. Because as akoma me susu sa akoma na de me kwa because na me ntime ho ase se mini ba ye ni ebo bia ma me no nti na asa akoma na de me kwa na ti ma me de kwa ye no nka me ko pe hu ni se eye no kura na ase nye no kura e na kwa nsu ko hu ye kwa nsu ne de me ankasa bedwom na so TV so de ma show papa na TV so no onim mem obi an TV o che no kwa me pensa omo ame na se obibisa wo hwe ma me no kura no TV so no ye se show se me the recording na ba show say be pass of the church say be pare cho to be yi ma na Abraham ya so no wie wo ko hu sofo e wo Insumaim o ka say che na o ye ne niam nyina wie e no be so me nsa ti ne ma dwenya me say obeye sansa nkyene na ide amma hunu no kura dadi wa sorry dem o na so furi ka che me say maame e ya nim guase ene Aisha ma wo enti e say no mabuam so furi so obebuam ho ai no manim guase na pepa eti maame ya magye se me atwa me nuan kwa ka se na hintime me anko maame nuan ko ma anko se me atwa ma sofo na boa me eti be no o se me ntra eti be o de me tra ya na me bag ni si o se me ko foforo no sabi na pese me jonso eti ya be ti bibisi ya se obi o be ifo timi to baabi eti jonso ne she ma aya sia so be kwa jonso ame aka se o ko yi be yes enti me de to eti ya che na o ya me hu ade na ma hu no hwe na me fam bag ni so na me nkomrai me ba na ne nkra na paja bag na free baabi am de si ye no ena me say an bag no me ba ma me twon wo say adwuma ana twintwa na msa na me sofo me si dwama na me timi fi o mo na mo invite me o ena ma ba enti se me twintwa na mo dia ena mo na bi ma me nko what ma me ye be paja to atwa bonte na me se me mama ba betima paja ma to atwa bonte ni enya adwuma emi so na ja me be ya na me ni wo so ba me fie ma me TV so anka me ni wo kra ansa am ha biem no kra kafra wati mame na ewiase ohun se asem to obi a enya senketwa meka emre bia baba obi ba ha sa akomo aka no ene efre konfo afiriye do so awo konfo ba ha oye nkwenya gu baba ware so fa baba oji osi Jesus na bzereka akom na dane asole wo edru ba bia ya na eya asefemsem na so wasem a wo ka ho yenya enyin ninwie si ne agyankuto aso be atwe nkomo ne tie na nu masem na mu matiefo mo ma men kam se Awurade Yesu oba na nye den so obeba asem enye den ya Awurade Yesu obeba na mamisaw se Awurade Yesu ba oba beto sei give us which asuma yankona agyankuto enkoma otwetwe yeja yenso ye ka ho asem sisi ei we TV so na maame no ehwe ya o video bibia ede aba timan tie na ne esi ye no man tie bi that's right. Asma ye can be that's
maame ɛbɔ mi din wɔ hɔ na ɛsɛ sɛ ɔmbɛkyɛ sɛ mekura no menim deɛ meyɛ but menim what I'm doing now. That's right. ɛna sɛ huhum asɛm wode kɔ radio so a ɔmo yɛ presenters. That's right. na ɔmo de tɔ ɔmo nneɛma kyɛ na kasa ɛnti ɔmo yɛ ɔmo yɛnkɔtɔ wɔ mmra but sɛ ɔpɛ spiritual thing a ɛnka me mɛgyina mu aboa wo na nim kwaseɛ na ɛda wo so na pa a ɛnya no ɔden mese buroni kurom akɔnka hene ba m'anim ɔbaeɛ no ɔhu sɛ yɛnte wɔ kwa. Yes sir. ɛnti wo deɛ wosɔ ɛnti ɔmɔne tee ne sɛ sɛsɛ na mewɔ 65 no aka sɛnsɛ no mɛhɛ 35 so baage no deɛ na wɔm yi baage deɛ ma no ɛdeɛ na wɔ baage no mu yadeɛ no no gwasie ni Ankasa Halloween. Hey, Costa, Swedenso, Savawunasa, the very many. Madam, Mammy Jeffrey, tell us, 2 minutes and 1 minute. What is your problem? Come out. My problem now, the woman is saying, I'm a person who is saying, I am no crown, I say, I turn out crown. Was one another hand do over Mrs. Stan, Memment, and you may be asking. Oh, Tessie, I am in Tessie and a woman. My dear, I'm meant to ask here. Okay, but some would think that I wouldn't need. As I know, after one bang, I will be proof, maybe a man. But the handing over number way. Now, apart from handing over, you only handing over to a part of them. And you saw her. That's the way I wanted because of your sister. You are. I said, no, and I know son of a man. Seven no put a woman tina. Make a tap on a car. I didn't tell a man catch out, say. But I mean, only a share that can't ask someone. Only a share. Make my child that is the can of the process. What do you say? What do you mean? When I'm a cancer or the sugar. Massa, Mamma, Shammy, young man of a pair of maybe more by you. And I'm a money by you. Oh, man, a baby. I put away in a seat here. And the idea now, Mammy, my hand is up here. What the other man in my dean of Shelly? And as I saw this is a session for the team said. That's right. Maybe I can go to a Macaninti or Yakatasumo. But no any man of God. I was in a near BHN, you to my customer maker. No! That's right. Everyone is and before saying it was sent for taking I will try to be Sabi, I play out now. Mammy, you will catch and say yes. One more catch. Aha, what catch? It's all video. Oh, person was some car. Oh, ever come on your gym. Was another someone. Says, I know the reason a woman said. Sabi, I'm a nimble tire, I can't kutano. Sabi, what can you be? And the fast account for BB. Okay. Say the reason of fast account. If you are not the issue, my dear, if you are not on the end of 5, and I'm person, I'm a fan, 7 on your casa. And I'm person who catch up pay. That's all. I cried away in your year. That's all. You know, so many 35 national so. So, imagine a while, Minton. And one. Nothing Juma, and the Casatente better. So, and the Casatente man. That's all. But I
sa sa mi ma me te me nyam juma first na me nyam juma Oko nchiro me na ye nyidi kase no kama tuka kofa to ira bu ni so yes I am human why by for the tv yes I know beka and to akasa me mom pa ye hu so me ni 1 minute time that's right wa bra ni pa gu omo hia mo na ma say no by for the tv yes and they say ye ye ti wa ba hasa o ba be hu de wom ni wa yi wa no no ye free sabi me ye nyansafo mo aduma nyame de ma me sa wo nyansa that's right any dia mbi ye nyantu and if oh yeah that's right spiritually meaning dia mo enya no de ni gigi me de wo de sa ba mani mu a na ma sa ho no kwa me de ya adwuma aja kasa enti ye di na sha mo afa ba me tie sika na se ma me tira me fo me pa taw sika ni case me say that here okay maami se bro mu firi fie ba ana maami fa se kan no o ka tell se o di firi ni fie ana o so de se kan na e ba ha na mom se o de ko fie ho na abrewa no na sa abrewa na hande wo ba ma na physical o be ko abrewa no enti abrewa ne se kan ana wa chechere ho o de ko wa abrewa ti wo kan se na chire no kan ana me ka chire ne sai we enya se kan twen aya wo mu asem enti ya ba o fa se kana ya sai wo tia so kwawa mo wo di be wo de wo kwa de wo defend gina wa se se kan ade asem na nfa wo mani ka sa direct yes ye ofie no oba ya no ka o yisika ne chiwa me no ka sa si e bedu ha se na se nya no kro de sika ne betwitwa me wa ha nti sika ne wo sika o yi kire ni fie hunahuna ne se so obo ba na to no ba ye wo so ni e ba ifo be to de sika ne betwitwa okay fasika no no amu odi ya bi ani aye mu no kura amu di ka nanti mame yen fa bibi an tunche ye de sika mo obetun de chokre ntie won ha so mo ntie won me ka chele say so be ba no man kwa me twiti ka wo so kuma mi ko mame no they also hand over ma o se fa le say na chama o wo hwimo o fi o se sia wa wo busia ni wo wo ye me busia ni abusia kro ni nyina efrim na kro okay What the best was 8 minutes. What the another Abrewano. Me pese o be sesi a ye tuka se e kofa na ba oma. O ha this spot wo ha sa ni ba. Huhumasam. Ehu tell me masam. Enti no, wo de wo ye nua and I know how you feel as a sister. Enti wo de wo ye 100% saved. Shame. Ana kusa sa wundi mi da. Ebia na TV show me ni mu da. Ma be ye ni bi. Ma be ye back to send that. Ma be ye bi. Enti wundi sa de wo ba ye ya. Enu na nsamu si o. Me be wonu mu de ani si ansa na mbe. Wonu de ani si ya. Ansa na wo be ye. Esi ye no amu de ani si da ben. Esi last week me so ba ha Sunday. Ah mama. Enu na ti come. Okay, anyway, Jessica. Sese no. E ka safa won na de be won. Pa che de. Ada na won fa won. Pa che ona na ka se ye ba ha se na se. Ada na won fa won. Pa che mi ti fa won fi se we mi sister. Na won your sister. Ana wo shia na camp won ka won ntu. Won ka se sa ne he. Mi te so for me ka ye mi pese utu ye ni na ye di obo. Where did the Kenyan in tobacco na facility dada? Oh, who style of us man we no dick and fast. Winning the one, Ejakasa. There, I have a
ketewa bi ne sɛ ɛsɛ maamu wɔ gyan na mi yɛ ntoma ɛno pɛ na ha suma ɔta suma ɔna mita sáwọn sì ń sẹ́ fami wọn nọ. ọba ní kọ́ àdé wẹ́rẹ́ o nyẹ́ wọn kura. Bàṣà. nyẹ́ wọn kura. ẹ̀yìn yá sọ̀rọ̀ ni. Ndani mi hun o shimo. Okay. Tana o nka ka papa. No jina mo ba mo ni hu. Nka ka na papa ni. Sɛ mo pɛsɛ. Ha ti ano. Mo ni sɛ mi ntumi nya adwuma we ma mo. Enti mo de bɛkɔ Nhyira FM sɛ de mo kan na. Mo fa nkɔ. Edimi dia na Nhyira FM presenters na tete wɔ no sɔfo ni. Obi abɛkyere nim deɛ. Ghana fo kuma kuhyere ni master. Mo wi anama sa bɛtra wo hwim. Na ni guase nda hwo sɛ mo pɛsɛ spiritually me nya bibi mfa ho a mo nya ma. Na me fa option we ma wo. Go sɛ wo na wo ha. Na nya wo adwuma. Ɛna sɛ me ma mo apa we bɛkɔ bi. Mo mfa mo busua ne nkɔ. Ne nkɔ tɔn mo Nhyira FM. Sɛ bɛsɛ me yama wo so a na yama wo. Enti wo kasa na me ntio. Aja. Me pɛsɛ. Mami ntiem na me difo maami we ndia o keka nyam fakwa maami se Papa na je ye mano maami we o so pa achew wo de nyam di srew maami wo ko pa ba bi tena me se wo nyam na wo se pa achew wo mi ka sia na Jesus ana na me ka no you dey fear wa yo etiefo sɛ wotie nne no ɛyɛ na wote sɛ kasa bi de no makyi we ɔmo atwa firi TV so ɛwɔ fie enti kasa bi wɔ akyiri a ɛnka ho na saa bere de na ɛnwosra no ɛsane sɛ aduru baabi a na ɔbɛyi yɛpɛ sɛ ɔkirim hwɛ na ɔntimi nkirim ne aso ne tiri nwi mu hwɛ ano a yɛhwɛ ano a ɛso nyame ne hene the person is sister any nyina adwo one sister la be me ye no ntimas me nya no so baby what one ya sunsun asem unnim sa na mo ti o mo ye we ya no maja wo se me nya no se na ba what one ya so ye no ali wi we nya ko aha ena yedemu ebesie asem yam se obi atie bi ne dia meka eyam se minim babia wo na me tie nsemfu a me fae eni maami a oti hai a oye yenua bai a ekiremu a woye bai fu yi enua bai wo yi sofo sulia sofo honhoma hwoma wa hu wo yi sofo sulia obi sare se back to send that so my baby was here na age but there be esi yansa na mbe sofo wo yi sulia afe and that Moses said baye yomu ntafo baye ntafo nti se wutu ba ko dia je se ba ko be ka oni etu abom yetu baye na bom eno okọ yenuanom person forum sit together as one eno respect yaman omutu abom ne atoso miensa ye bisa akola ne se na beboa de abo se kna mane ye bisa se na unua panzu de hedo se ndie minim juzo bisa no me kobre nyam ne tie sabe atale opepa minim empabo akobre nya pe minim sabnu kobre nya baifu na baibua mehu atiefo ne anuanom a sefem sa dinse yete se ebe koso e obi abrabom sa de okan ne ye won hyira ha ya nya sofo
yɛnyɛ difo nanso enima bi wo ha sofo no bi ne difo bi ya yɛnyɛ yɛnyɛ difo yɛnyɛ sofo yɛnyɛ efisa ade ɔsɛyɛ eba sabre maame wo hye afema metonka ama sofo sanse agye bodo afro jankuto wo yɛ yonko wo yɛ yadamfo nanso wiase yɛ agyaman so taaka yɛntɛ nipa yɛtasɛm agyakuto yɛtonka afro wo hye afema sɛ maame no ni yɛni yɛnyɛ sofo yɛnyɛ difo bɛyɛ nwonwade ma ne bɛyɛ no enkim no hwe ana enya bibi o wiase manyina nim ne anyuni agya so amadia ehwe na brenya obi agya nkuto agya kofi mese asofo no metu omofo mi yakobo fo no mi nya hobi so the TV so the Airtel say a network be out for a minimum. Naso musu ba no ni ebi no emiam se modi yakopo ni edidi na mo fem bu gunkofo wale gunkofo no se senkofo busia mami ase mi hu TV ni nkon se what man show attitude that adi bi e se mami abaifo and we say kwa no gunu na da kotena TV so eji samba yeti fia wasi kwa foko dani pete wa Togo na ubabe dawo mini power ha ugari yesene na obakwa minim usenti emu kwa dogu fia ha ti eche me kwafo ansano be ntiudi ka be se be sa mu koi ejama so ko dwa so be mfie be pa mi chew se azana na wo ye se nipa be bo sorry ejama so na me ka me bo na me te bre bai ma ki do no mfie yenu de mo ko de mo bu free na mo be dro yenim ni ma kam se aso ne business na mo ye business business na mo ye na mo de nyesika ebi ensada imami kai enam se wo be funi adinti no enku ese na yato ama ya chi baye egusu ni ato kofi mbe jama ko tia so ne bi ye be bu kofi meslo bubi some of body guys ya mama body guys na bu oh and also for ko na metofo di achi nya mi ni pado hia metori adai wo hia metofo na check Jesus Christ din nene motiti TV stations na muti so na mu bunko fo se pom adai yesu ya won mamo kwagigi kabri ani sabe atutu masiri e wodem e na ko tusa fo sport a uso mot obua gilis ebu uko so fu bia no moto tue bi no he gilis ebu ba fo se okofi gilis ebu mesaba wi alomo awi yi mesaba dingo pamto tiefo mu tie me modaroma so ko to se so fu bia no mot na akwa wa so obebo we tie ko brenya asem oh ya no ya na twa baby akufa gas musu ni ye kashi ewo he baby amu ye de yoko pema no ya ni kashi oh eti ejakuto akwano faso sabi oguma nemu afi se ejakuto si nyakupo na afa no nyakupo wuti mu a ko fi dwala omna fia o me se ncheri no ha sabi perfect comfort obokuwa se wie mu a ya man ko mfie ntumi ya fampie omra atia ya tweno amia omra se obokuwa se wie mu a ya man ko mfie ntumi ya fampie omra atia ya tweno amia omra se ncheri no ha na mami wa kasa se jare beto nti mamna hiew so betwa hwew ebi akofina ye mami se ese kodo ko hospital ko ne yabum ye tia na nti ani ade ena so fo mafo nyansa kwa bugofo so fo tiwo se wuti akonyoma ni pa kwatinem awrade sabi cause for my bia giniti ye ni riska ye no ni atitima so fo okuruka so mo bosia o mesi se bi ni ho wo de ko so fo di
obi here party aso dem so fitiri man busi akra tumi so on fa ko bodwa mu ho hia fo mo bo na mu bu hia fo eti ko fi adwane hegem to ha echebi oban aso nti otima adwada wo na men fencheri no wo fa akra na so oban funu ka homra wo mo tu mbayo no fia mi ehunu to ati amade a eja onya babo ntuo Mena sɛ ɛbɛnya na ate ka me so yɛnua bi ho akyɛ mu mɛmɔ no kakra ne kaa ayera yɛfrɛ Godfred Boama baabi ɔteɛ ɛɛtrɛ dɛ kwasi boafo kurom kaa ayera yɛwopɛ Astra Caravan ne kɔla no ɛno deɛ ama na nem nɔma ɛyɛ JR 3059V JR 3059V ɛna ayera ada ira ne ahomachin anadwo na ichiremu a mari bi ehai no firi pampa so se odne kwa danse aso kwa worum dura nyan kwanta na yire no kan draba isi fom ana ye watiri no sa pia na tiko hwe ekwa ho je ka no pua worum ene de kro wa hwe be bi so hwe bia ne nsanka akar misrewo so mu kana fra 020 820 8532 020 820 8532 and 0322083570 and share from her your number 0322083570 and now bet to me the corporate station be a benwo na wakoye complain e the ama police forum na bibia to be akon ka kwazi buafo sima bienu hwebre no edu sima bienu anu agya go kofi ye enye nwanwa se ni friend beto ahwenso ntimi fa hwenanim ana sabi obakwasia bekari sika so okoto nyansa bra woni tiri nipa refie ho kofi we nyina ehye nyame asemu ma bible akato but ese ne yempa bible na Christopher re na afia na nipa ne refi yesi bra ne bekwa wie ya sa ne ma we nyina besi sabi nyasofu kuto dia abanti ya yeka asofo binum gugana hase yakovi ese nkomampanyi Rollins na sebo kan mere binu ke de adwuma yom taxi no ese taxi asofo no straight business semi to me agof be ko kase se amenya asem yeti afidie sunti ukọ kase se a enam framam wo benya ho asem asofo binimu aba se me hwe nyame animu pa katamani a yesi me mo mo hanchichemu a neso hanchichemu wo hare guo ne yesi me nchem emfa bi ma mo ye papa ne emfa fake one nso de emra kofi fake no be 100% fake no be oh papa de papa wom but fake no doso in person meka fake no doso asofo aba ene hu sa edi enkwa na omu pot ombe so mu so wi ase so mo active heaven dibo but ya ma eremfi sa sanchene hu na ekoso no bible aka Matthew 24 o si senka betumi pa ko be kasa ameja ebe free soro ba enso no nyanya sofo no obi otimi kasa ma eja free soro ba yare be no ntimi nsa ya de bien wo ntimi nsa miracle bien wa won't minye kufi osofo nkuto ade esiye no we adamfo minni no ade esiye na entwa yiye saa na koso asore no pimu kufi ukoduru hono ma se de ebesi jojo asore no no sofo no e ma nka wasem o ya na sofo no hunya hi o se de ogira nche ho no aprenke no na ogira nche no amba won kasa da unka hwensu aprenken be kashi wa no sofo yani abaya wojina hayi wose na anu nkoto adanebo obeto oyiri ni bi ade akofun kan kire de ojina won che no be kan nyina ade ahyem wojina ho root mi nka bi because microphone kre ma nsum yani abaya no okasa o but ye microphone free na no me na se kwaso asofo aba mu se kofun ka boy the name tie ba kwa keye yanko ese ehwe bi adwenim asam na aba no aja enkuto
asɛm a ɔde aba no mpanimfoɔ sɛ ɛta asɛm na yɛntan nipa sɛ ɛtie nsɛm a ɛkɔɔ so sisi a ɛfiri deɛ boys but agya man so ho ne nti a mepɛ sɛ agya nkuto bi sɛ wotie agya nkuto nso a agya nkuto ma ɔmaame bɛyie o ɔmo ne bɛyie wɔso ɔno abɔ bɛyie wɔso ɔmo bi na abɔ ne bɛyie sɛ wotie a wɔso ma abɔ bɛyie emu ɔbɛyie na adeɛ na ɛkɔɔ so hɔ no ebi na maame ɔbɛyifo ana ebi okoduru hɔ ana bɛyie ebi ɔmo ntumi atutuo ebi na ɔbɛyifo ntina bi ɔmo ntumi atutuo ana nipa na ɔbɔɔ no kɔ adu no ɛyɛ ababaawa bi na de saa asɛm no ɛkɔtoo no so ɛwɔ ɛna nsi akɔbɔ mu bi se saa na kyɛ deɛ a maame so kɔɛ sɛ adeɛ na akwadaa ne kaayɛ no onim ho hwee eti ɔno nso ba bɛyi n'ano ɛwɔ hɔ na eduru baabi a asɛm sɛ ba se ya ɛnyɛ nipa ne nyinaa na amutimi ayɛ sɛ ebetimi aka wasɛm maame asɛm ndi ɛmi ya wɔ mu ne sɛ ɔyɛ obi a wawareɛ a ɔne ne kunu ɛna ɔsabe n'adwuma so ɔyɛ so adwuma no betimi ɛsɛ agu ne kunu bɛto yɛsi a nasɔ obiara te sɛ a sɛ woyere kura na mɔkɔ ɛbɛyifo a etimi gu na wareɛ eti sɛ bibi saa ba a mpanimfoɔ so usua ɛfofo do a gyemɔboro so man na ato kom woyɛ sɔfo nkuto wosɛ woyɛ adwuma wowɔ ne ho nimdeɛ bibi sɛ aba no sɛ yɛ nokorɛ sɛ nyɛ nokorɛ wone maame bɛtumi atena ase asi kwan a wɔmatuma fa so a ade ne tumi mpia abɔnten sɛ wogyina akɔ ama wiase nyinaa hu so ɔyɛ bayifoɔ ebi kɔ saa bɛkɔhyɛ rig ɛnɛ rig ama ɛman koraa ɔmutiri kɔ hunu difference ɛwɔ mu ebi a rig akɔhyɛ yei ɔkɔtutu ne rig nyinaa ɔkɔtutu mu wode nku nyinaa asa gugu mu eti sɛ ɛba bi sɛ na sɛ wɔntumi anyi bayie anasɛ bi ɛda no so na yɛbɛka kyɛ sɛ asɛm aka no ɛnyɛ nokorɛ ɛgya ma nso bra so mebra so hwɛ mate meda ase paa nana agya ko so ahwɛ mmerɛ no ɔda yɛnkɔ mama meda ase pii akra asɛm yɛ abɛda hɔ yɛ asɛm bi a awerɛho kakra na deɛ madi ka asrɛ me maame sɛ ɔnka no koma nto ne yam na ɔmfa ne sɛ ɔde abufuo anaasɛ ɔhaw a ɛde abrɛ no no ɔbɛfa so no bi a ɔde ayɛdeɛ ni sɛ ɔyɛ na sɛ yɛkan na akɔyɛ sunsumsɛm na wopɛ honhom mu ahohom a moyɛ atorofo paa baabi atorɔ paa wɔ a ɛyɛ bayim bayifoɔ bi wɔ no ma yɛakyere no afei na ho akyere no a tumi no ano abrɛ ase a wontumi nya hwee biom no ɔhwɛ w'anim no ɔhwɛ sɛ wo na wabɛtumi abɔ na wɔ sɛ wokora wo ti ɛyɛ na ɛdɔɛ so na megyina so na mafudua anaa adeɛ anadwo wo ti mepaepaa no sɛ bɔfrɛ na mede kwansi agu mebaa mabɛyi ɔbɛka asɛm ama abɔnhu a wontumi mfa ansa nka no nti bayie mu deɛ abayifoɔ yɛ atorofo papapapa ɔmo san yɛ trick nti maame ma wakoma mmra fam na ha asɛm no bɛdu no deɛ kwan biara so sɛ woyɛ bayifoɔ sɛ wonyɛ bayifoɔ bɛda adi na mesrɛ ɔma wonim ɛnɛ ɛdi bi wɔ no ma ɛbra so sɛ nipa yɛ bɔ a yɛnhwɛ yi yɛwɔ sɔfoɔ asɔfo sɛm no yɛka sɔfoɔ ha ɛgu mu ahodoɔ yɛwɔ ministries 5 folk ministries a wɔ bible mu a ɛne nyinaa no ɛyɛ wɔfrɛ adwuma a nyame de ma nasafo ba anaasɛ ɔde ma ne ba na wɔde no asi asafo no ti ɛde no adi saa adwuma no yɛwɔ obi a ɔyɛ nkɔmhyɛni wɔ hɔ yɛwɔ kyerɛkyerɛni wɔ hɔ yɛwɔ guahwɛfoɔ yɛwɔ diifoɔ ansa ne yɛwɔ yɛka nsɛn ɔsampa kani saa 5 folk ministries yɛmmisa sɛ ɛnnɛ wɔ bi afrɛ ne ho sɔfo deɛ wahene mu paa ne nyame afrɛ wo sɛ fa bɛyɛ no adwuma ɛno ne ɛhwɛ obi wɔ no mu a wɔnya adi yie koraa wɔ sɛ yɛka nsɛn wɔyɛ adi yie no wɔ sɛ mɛhyɛ nkɔm na mehu sɛ susu mu wiase awurade de me awura baabi sei wɔkeka no nyinaa wia no asan bɛka sɛ wɔyɛ apostle ɔsomafoɔ ɛdin no yɛserɛ sɛ womfii sɛ wonte wɔfiri ase a kɔ na san kɔnhwɛ wɔfrɛ no na te aseɛ yie na woyɛ ho adwuma watumi ayɛ adwuma no sɛ de si ɛfata no ɛsɛ na wei na yɛ a na wɔ ma wonim Jeremiah chapter 23 Jifas omse bra ne bra beduma dupa ni nyina se mo abani padua no mo enye ombeboa no duro na ayi ni nyina afiri mu mame enkao
say GFAS health company draw GFAS mixture de aba no du papa pebi no no why bema o low sperm count gonorrhea syphilis candidiasis na also low sperm count and say sabe obrim ya na sintrase usisi na ya hia awo mu nsem aya dadwene and say onyimo na esu bubu na opompon oba kwa fichi anu ya si twa edura bebo GFAS mixture pebi no say GFAS pick up to ya bema dro bema no ma gina so bema penku anim na di djuma ubenya ndupa bia to call na Heba shop Ashtown Kumasi say wa Heba shop e was at Mampon for 0203 689888 0203 689888 and 0261 31 955 9895 0261 31 9895 0261 31 9895 GFAS Menuaba Nana Hefos Odi one dance there Nana Heford was a pa Sada ena Kwabama Rura Bank so obugusu ya juma America catch us susu account no ya juma me mofra dache salary loans fixed deposit account ni nyina bebiabi money transfer ahodo network bi aso mo ye sana onipa bi wabrochi amanfa scanfa wasu na MoneyGram na koyi Kwabama Rura Bank yi switch so eba adwuma we pa enye asanketo akra wudu wade beche o maso akwa my branch no head office search central was at member ya Suta branch yo Suta Emil Lorry station or GPR2 for them or Beposo branch or Beposo Chrome Mampo branch so ye main Lorry station di enhwe kuna branch or Mampo kwa no ha adangumase branch so do adangumase Chrome etwetua Tafo branch or Tafo 3 months Kejeta branch ye ni adesha market di enhwe race course entrance wa sana Makom branch so ye ni register general office no and twiaso ha ene wo CK and so campus obetumi afre empenifo 0208 153388 0208 153 388 and 0501 299907 0501 299907 and 0501 489668 0501 489668 na oni yang altren komo ne kura mu no boso obetumi do adwen chira ba 0322083581 0322083582 0322083584 wey Father Moses aso na ndo adwo sebra o ha no dadwe koda na nyina beko yem close to mark osa na da so ache open ho adwo for ni chem ewo emeduma sada na hepatitis ewo so emeduma HIV emeduma ya promise one ya felu meduma station ho sana no akon to sem how bia ba ho eno so meduma so humu awade no humu yare ni nyina meduma ya de asma to so a ya se yanko ne yanko sen meduma ho na udura o sabe ka fara ude o si station ho o de ka na ekon so meduma station ho futukwa bi da ni fa so enko wadi mchekra ko kakra bi anu afre 0547 275 781 0547 275 781 and 0200 478 112 0200 478 112 so for back one ha me person also be kakra bi odi for Prophet Joseph Mensah me ba chobra now so kakra bi na me go fa frefo o se mark bi eja we no no kre on se na nyoma bi koso on sole beblemu a ahomete entina me de ohwe me Bible na me wisu ntimi ndi ntro kokko tuntuma tuntum wa obehwemu na sa na ade no sote no fail open enyoma bi koso on sole bi mu a o kasa wo ka ade beche ontumi nkan wie ntimi de me de besi he ya ode si wa afefo ubetumi aba so na so do adwen tiraba ubetumi akọ Facebook Kwesi Buafo na wakohwe dwumadi aye de mesrew obi afasi masima na de akasa ewo afefo no wadaroma ebrusima meyu afriso efise de mna kakra ye ko maami soja asem ne so eti wadaroma ba na wide tawni eko hello oni ni baby akasa frɛ bi nua boss na wa oni mkasa ye frɛ number te yanko hey media yes kura na maami Mary wani dinu ho sao ya no mde o mafu na didi e besre ye maami no so kura ya mo ko hono kwa no na besre se ye besre o se kukuto mra na ye maami nti se mu kura nche se wati be ye
na se wase se won na di be na hye nkinkin but kwa bi na wase woba ye ho bi asusande be odo bafa na mum do otie abbo osofo ma bi na osofo nte ne do otie abbo osofo na mane no womba na mane se ye ndi na tem ne mum techemu na eden ye pa firi nchen se be go bi asusan e de bo odo bafa assalamu alaikum wa alaikum salam yakub dombote hello ofa udini baby akaza free ofa se patola yo pato yankoi papa na mishrao ofa on se seri yakub dombote kai no it was meant to be saying samara obi beti but on to me report on chere papa no yi ntebetre we nya asem de to no so wo mu say he said say mo to mako chere de dia papa baba no ba be yi abo because of Jesus Christ o ma me kura na ndi ti o say you so enne asofo no bi de o mafu edidi pa ka eru ni Nigeria o mo nam kwan so ba ne me da se pa hello oba boko de Conrad Aroma me ho dance na kwa bai udini baby akaza free me pa cho me dia ne Big Bernard amwani a me di hu hia me e ko de yenko ben Kofi yey and somehow and somehow pa say ni papa to me now ka o ka so ni pa ne ye bai fo no ka ho na ka wu na hero papa no koso na ka buoro so ne ho dere no na ne ka enyina ya tie tape no na ka hu sa pie o tape no we so de ya hu sa bibi sa akra o tape no so e sra mo nyankopon Yesu Kristo bae no dwumadi obedi no wa ma magi sika bia wo bia ho anto no botomu obesa yare dwumapa emo oman no hu sa bibi e koso why so munya dwumapa man ye da se pa Bernard hello udini baby akaza free minua no pato ya femi Alhaji old type tepa old type no ai old type wo ho be bo ho said me tano yaso akomeka ba mi Alhaji muya assalamu alaikum ko pe current Alhaji wa hafu anu no edeme old type yetio yenua ni me pesa me kaga krafa ho ne se asofo ne da wo mase ya metumi a wodi ama wo mu di bi sa adwuma di nyina enti yenua no e wo school for the deaf o ma ye good D5 no money ade aye ewu do ti asofo ye gu no anti Yesu ma me no kwa nya mfaso obi a wo mu so abusua no wo mu to ni ebu ye nkwase atete abai onye wom tax ya fa mo a o man no wo mu bu ye nkwase a Alhaji old type yenua yes yeah that's what Jamisa yo na na ja kuduga kai so mo akwa ba hello yeah hello Kofi good evening mejo so dini baby akaza free minua nipe ni ahoto ni mikasa free asore nkwanta meduma nipe ni ahoto ampa etio Kofi na me pacho sa ajankuto no omoye mienu ana me pacho ajankuto e ba ko o kra friend nketia success no wo girls school abrefo asia wo school bi mu osa da bi ajankuto de mi hu no nketia eno ho e barkese e kwan tempo no so ho because ba ko bi ko bu mi fa so sa wo se ne friend so fi kuto that time no was starting be 10 years no e tia wo sa school ti bi e chire no ko ho de a minti say wo no ade a ani wo yiku guy pa o say this is wo no ade a wo yiku guy ko fi yo yeah that's right papa we use it at tempa kuru guy or wa guys in the crew hello yes sir I'm Zadov. Let the poor enjoy. I carry it you. Asemu. Na uni media amadi na ekoso. TV station no. Bra, they know emi say ni bi na nya din o. Because I say obi aye ya no bi because ye mu bi no ho ha na me say emri bi nya me kwa nye on di ti ye so frɛ me so ba o. Na me say ewura pa ho adwen. Na me kire ne de niema ni ti ko no ye steady so a TV station e disibu amanfo especially you nanom na wo nkura se kakra no obey your boa manato na adwene mu sisi anti ye sra o mu isira kwa kiri wuti a sankofo ni nyina no omo yaza omo USS no omo ntwa e bra omo tikurum ha bo ano no nti moti wa mo fa mo adwen mam tia Dr. Mensa me da se dope ye da se hello dada ke do gas no bi papa so me bola kesere ho na odini dwuma ke ma nti we papa ene pa no mo bi nso do be no ma so de pa ha o
Africa and some way when Shirano, Papa de Biano, a bibo. Let me say, Binum soon, Yadi. Let an amnia do volcano. Already code they are by ya, Yapa Panama Begusuna, Sabian to be an order and then also a papa womb, and so drew baby. No mamma Yamijuma, I had him. Ye best say, the more Yamijuma, Mumma Yanya way, sing Yamijuma Namoye. And the binum so ye business, a moment and tearfee, say almost sweet business, near business why you a drew baby a mama say, oh, dear Christo. Ah, Papa would have bought you my wife. But as for how they don't fed men in ABC, now me and Tia dance ye so for this my Baba Obi, say Uncle Paul Bamreno, my auntie. Na dafo na kasa pege ma na sofo no so po ba ne twemme o si say o so po ba ne twemme ko so e no say I'm boy nim fa menim ni mechi o fa o hin ondi meto eno ena eda ho no akwasi ye ko sabe ye ko ma mi soja asem no so enti family bi wom na fe ye mra na mesrem nipa bi ya agya no esibone ye srem a munya botrema ye na ha nye nipa nyina na do ma sem ba